was a man to ye just so attention TV just wanna say table so ne say Jabia to me at Accra Academy on baby at just to me say dormitory. I just on pack your money on my honoma dande in Abia. Obi pegari kakra na ko bie top boss no just wotumi ayi na wotumi se entade ene ne omani nyina etumi ye ade a just wotumi se bebre tumi ahye ensam no akire mu a egyaye ye hyase e wo ba bia friends ironing room just ho na ye to ntade wo otu pese oto atade a de se obowra no ho na ejeba me se egya no eso ano efri e bo modern anante kakra dese etumi be wura eye ba bia friends dormitory wa etumi ehye eye sa neoma utumi se chobos kakra ena afi so omo trunk ene neoma omutumi ede eye ehwem ho no omontade kakra so gya atumi ahye kakra na ensem no kiremu a obia ho antumi anto ne se ye kiremu se enkwara no bakokora ho antumi anto chima esan so no munyina mo prep ana so mo kwa kosua de ne je se mo antumi anto chima je se no ne nam so ema mo antumi anto chima wonga edum jane kire se omo da won ma be anajo endo anajo na yesi jano etumi to mo be 7 mu won mo e don bo modern efrem mo se eja atumi ato ye dormitory ntimo mbra na afi mu ntumi emedum eja no ema ya otumi se ade eja no edare buruburu pa enso no motumi asi ano a omugusu ehwe se bibia betumi akoto otin na chese arewosem a etumi eba beto ye yedwaso a yenso yatabiri ade abre ahwefo se na be se nemo etwagu ewo man pumpuni Ghana mu no ade ayemfa ba kokora enkame mo yewe ne sanso de ane etoaso akọ MPP amanyokuo mu former Northern Regional Chairman ama MPP amanyokuo no friends Mr. Daniel Bugri na abu wose wode political na juma odi ema politics nya wode abawiye wose ni nyina no wode esi ano mo science enche eba besi ne hene besi ne hene enche se wose wotumi eja enioma efa politics wana samanyosem nyina no wose wotumi de nyina egu na afi no tumi ebomodin ekone ekodi hene ne science ne manfo hene na wose wotumi no sampa baby adu die baby mensu manyi mabomodin abrabo mabwa wotumi se politics wodi akire ache papa enye asem kitwa na Mr. Daniel Bugri na abu ye kana sema na waka Council of Elders edema MPP amanyoku no to say eba afutuo bia nje so wono na afi nkrofo aka ben tumi etu MPP 44 so we bia wonfa nto ni sei anase wonfa mfa ni sei enso ene no se ba bia dunu de wapem politics no so wo de si ehono a je so kwakoto aso atumi akodi hene ewo ne kuromu a bibia atumi akoyi sede sena efata na ba bia wotumi akodi ye hene anase ne kuromu akodi hene ye fro se na mang je se yakobone hene ewo na mang traditional area muse ni dinya se hindi na yabedi na your friends and mang lanan the second nan lanan the second just say utu say edin emu dudu northern region dia obodin bia no steady no dipa obesi na hini anaso overload o ma ohwe omnyina traditional council no so no your friend say Mampurusi traditional area no just say utu say na yiri na Bugiri Mahami Abdullahi Shagai the second just won say edin dia do so just say wotumi say e besi ni hene a na wotumi say wajia tumu say ampa obetumi edi aheni no wotumi edi aheni ni yedi a wo so de political career no wotumi edi bawiye na afi wotumi toaso na afi aheni ho nsem de yemfa mfra politics no wotumi edi ni fefefe se na bia bibia betumi akọ kama enti wo ho Bugiri na abu ewo politics mo bia no se yemfa ntomanim se enya ne bone enya se bia won MPP adi mo bia na se wo ko a different political party mo dabi wo se ha no de besi no de nyina abawiye se ne be ya wo de nyina betumi akodi ahende na se ne nyina atumi aye pepepe senti huna se won friend se wo political figure biom ne momo wotumi obetumi address no se Nanmang Lanan the second Nanmang Lanan the second that is bibia to me akopepepe e de amane tu huna bu mu asema no ze won to me friend say abugiri oje oboni di abugiri a obetimi ache watu ndi oboni di a kan oboni di say Nanmang
Lanan the second na fe wotumi agye so na bibia atumi akoso pepepe ye toa ensem ne so de anje se yetumi e de ye political figure ba ko a ono so eba enioma ne mpuntudwuma wo oman mu a wotumi se wogene ho nyina pa wokorani mu abrabomo enti na nam so kra ne manfo atumi ato abama ne saa agye se wo se wono ankasa se wondi MP e woni eye ba bia wo eye chese Asen Central MP na meka no asem owura Kennedy e Japan e na meka no ho asem oyo obi a chese wotumi se eba se ye mo ankrofo a ewo eye ba bia ewo anase constituency mu a oboa mpapa enti wanga ho de almost say Kennedy Japan. I just on work as a mempese medi eya abani bi as a mempese medi MP biom. Omo abeka se ampa so mpeso be di dia. Yen so yen tumi ento abama bi which say e de obesia. Na ne nsema abepiem ne say wakopiem 37 military hospital. Na wakopiem wono eya de obo modern etumi adi sika ne bo esoma ye 1.2 million Ghana cedis. En kan ti sika na just say bebre. Utumi say be over billions of cedis. No dia ma say yen fancy 8-bedroom hospital one from boa utumi say 80 bedroom utumi say betumi aboa na afi no wanga obre nyina utumi ahwe o mo je say ba bia won betumi ada no mo tumi ada oye bebre na hospitals bebre na o mo ni bed a mo tumi de keta for ayarefo na enso obrempo ne opabni sei atumi agina ho say o mi sika sombu se na mi tumi fancy 80 bedroom horse enfa mankrofo na so mo tumi da ho dia na esene fatasi utumi ema ne penene yes eniema fonko a ne beka fa papa ho dabi eniema pa ba betumi aka afomo esan se enioma esene fata no nipa de oya bibia ya wose yetumi eka na afi enkrofo fro ne so nsuan pi mu amaka no wose mutumi sua enye we nko a so betumi adidi ada no wa mensa na wo dis canary gas no nya no nko a ne hia da bi wo bibi na betumi aye e de aboa ye nkrofo ne mpesua sofo a we mpo de otumi se nya ne mpesua so 37 de eni ne mpesua so bebia da bi eni ne constituency so bebia na so no obomoden aboa se ne o man ne betumi atumpon edi da de na alternative so na okasa na wo tumi nya nyansa no so watie no na afa bi atumi akoto ten se de se ne fata enti wo tumi ade fefefe se ya wose yetumi pene ne wo tumi ade Kennedy Japan wotumi ayade a wotumi se so ni papa amanfo nyina eboje ne so wotumi se wotumi ayade a nipa nyina hu ne se ampa enye so wakasa gbegbegbe keke na mum oye djuma wode nindie ene ne sika ede boa ama oman no atumi atumpon na ensem anase breaking news aka bo mu no ne nyina ni yade ba besom o Attention TV de ka nya kire wo ne se bomodi an so bewura YouTube channel na bomodi an subscribe na afi wotumi a share na obi so wotumi nya bi ahwe afi so number se etwagu no bomodi an so be frɛ na afi oni yetumi adidwa na medin ade Franco ku asante me na mbesom ene mede nsɛmpa nyina ebesom me da sa woje bre ene adaje ehwe me